obibi akwa baba manhia fikasiem aha na yura krobia asante kotoko hene tenase na nsemo a ekoso ewo asante mamu yura ehwe esiesie na yura betenase enne eye Kumase ye ka Kumase traditional council a eye nananom abrempon omo asante mamu enye Kumase nko asante mamu na enomo tenase na yura tenase nsemo a obehwe na waka ho asem na asumdwe aba asante mamu dika ka cho se kotoko no de na botre ena kana asem ewo na santima mamre ne amane kwan so tene nsamo a yura ebehwe na waka ede afru de dikan eye nana sante hima nkonson eho nsem ebeto yura nim na wo twetwe mu no ma yura sisi ama asumdua aba ne na afa na edifo no ede dibem ede ebre yura yefru a yebekọ adumasa ene semfi nananom chidomfo ene de eho nsem eba beto yura anim yefru ho a yebekọ abrankese nyameni ene abodiase ene su chidomfo nananom chidomfo de ho nsem eba betu yuranim se efa ehye ho anase ebia manso ena aba ho no ene ni nyina no nananu chidonfo de ba betu yura anim etiefo bekaya eye bafo Abuontemhene benya amane efa bosom asaribidi ako eho yura ye sese man se onfa nkoma efa na omo ne ye omo de ano omo de abesom no bafo ankonye nsa na wotwetwem no benya amane adidibimba ma yura de niti eche no ne ena ode omo afa na ye omo de an eba ama yura de na no atoso na wada na omo de ede amomtene ehon sem so ba beto yura anim de du obiom ya Apemhase nkonyasem Apemhase nkonyasem ne ba beto yura anim na santima ahwe asisi am yehu ade ase de ekro no ode ma no anase de ye ne de eno ebeba de twato kora eye Abuontemhene wone Landlords Association ye KTC for kakrase mrebi atwam Abuontemhene ensem beto yura anim efa mo amatonton sase ewo ho se Abuontemhene efa kwan bi so a atiti omo fa ho die so achinchi omo sa agisika bi omo nsusuom de omo se anya ne kwan no ebeto yura anim e ma yura yi committee se omo nko no nko hwehwem se de ne manfo no de abeto ne na yampa na se de Abuontemhene de abeto anim no yampa na eno ne Landlords Association e wa Abuontem nyina no eno mu nyina ba manhia fikasiem na omo ne Abuontem sem ekoso no omo de abeto yura anim tene ensemo a Kumase traditional council yura tenase a obehwe na wasisi ama asumdwe aba no ne nswaye enso ewo ho ye kan nswaye a ohene bi eba ye besire nswaye edema no na yura makwan a wapene so ama na sibibi ede akire no nti wo hwe ne nswaye ewo ho a eye mienu Mowre ene se bibia mebom na yura pene so a ene obenya kwan no ase bibi ede akire yura na kranum so bibia mebom a ono so benya akonya no ase bibi akire rent ne nsemo a yura tena so behwe na wakama asumdwe aba na santimam eno ene yabobọ so de ama Opemsuo radio Opemsuo TV ahwefo nyina no yura sori ade besi bia no ye de beto nanim yo etefo ye mamakwa biemba Opemsuo TV Opemsuo radio adika ka kire se ene oba manhia fikasiem a yura krobia asante kotoko hene betenase ensem odawo nyina mebubo so ede kire mu na Mowre ene obesire yebesire nsaya ma no se kwanba mu a wanya konya na sibibi ede achi yura enya abusua panyini ewa ha ne betwetwe nkomo na yabusa ne se Mowre asembe to ho yura de na botre eka ma asumdwe ba ye ne omo ba benya hene yura makwan a sen ena wosi hunu na sen anije ben na abomumu a ene se yura makwan a omo hene a oba bisua no omo de na komowura ma Mowre so anya hene mampuntu aba so peye mo akwa babo Opemsuo TV Opemsuo radio so yeah bro madam Audin say within the Obna Ofori nana ye besire nswaye ede ama ohena sabi mo ba benya no Mowre say na anije ni sitie krono Mowre kro ye busie we say krono adampan ache ena o maso ase kro mu ho papa nti abra krono tie say Opemsuo na say tutu bibi na daroma wagye atumu no aman kwan se emfo hemfoforo no emra no wo mu bosi de krono mu de eye ni gye nko a anya husi said you see a kind say chrono munsem no ate apempa no na ohini ni wono send na ho esitie nipa bi fa tumi so munsem ana say ene ma bon na ekoso ho no kasem ni na ohini eni ho no nipa bi fa tumi so munsem obi kra na wo proto a no makoje no maton ene keka ho bebri ntina ama normal say wo ho kese pa ani ntino ba se seidie bi omuhuni say yewura adaroma wagye atumu no amaye ohimfufuro no wo mu nyina agyan
ama asomdwie aba ho ene ye ba besire nsuaye nananom besire nsuaye ede amano se yewura amano kwan a oba besi bibia de akire no krono nyina na aka bom se mo tai wo hina oba yachi na omo ne nabuman no amaman no ayeyi ana no kasamini meka na se ane edomu bapa mpokra no ka de ba no mafrem se omankum yensa mfa foforo mra na omra meta akire na bibia anye kamakama de krono nyina na agye atumu ani mu atrankunya nyina omagye atum ensembe na o ka twato omo hwe omo tie se wasem eda yewura nimu a se de asomdwe na yesisi ama abamore no saa na muso wasem de yewura no besisi ama asomdwe ensembe na o ka kire asanteman na me ka kire asanteman ani obia nasem eda yewura nimu ani se yankan akomanto yeyim se mpo yewura eyima bedwafo ma omo kohwehwem nananom ma omo kohwehwem na ebedu yewura nimu na ni hunumu ni nyansa hunu se dabi nananom nsusuye no ono omo nya adwena oyisi nkyɛn na afei ode no kore to baabi a eda yewura openokre eninti obia komanya debe ento ne yem ne breso na ebedu yewura nimu a omu ntenkyea omu ntenkyea ohunmu soso owontiase ode beto baabi eda ama asomdwie aba to obi anka na komanto yem na yewura de na bia meka se ebreti se mu yensa anka no a anka enoma enye ka enoma bese nso urade adom na ode na dom yebreti se mu ne nkwaso onyini na wonye debe onche mayen ose ekobasa no ma achi bia no ode betutu yi eninti yewura de meka na se obi akomanto ne yem wo bibi hawa bomoden na fa bra yewura betrase na wahwehwem na obi eda na wode ato ama akomato yem from Fridu Ajima adoma komasam dwumadi Frijuada kosi fiada no pa no so kosi nundu edi nyina esom